Okay. Maybe yes, the DAC 380 William for Fellow Valley. I want to have your tons of track on saying now from running it. My phone number is 079 1204144. Second number is 079 Nice program. So for today, we are still on May. May, we have topic, special topic for May. We all know about the May topic. It's divine grace, favor, kindness, and mercy. That's the May. Favor is what? Grace is Adom. Kindness, Ayemiye. And mercy is Ehumbobo. So this is around that topic we are using. It's Psalm 132, verse 13 to 18. But we are starting from verse 1. And today we are on verse 3. Verse 3. Today is verse 3. 132 verse 3. Psalm 132 verse 3. I will not enter my house or go to my bed. The rain come here into my them. I'm a rain for member. Member supreme. So David and I said, I bear bed and can see a man so bear so young as I bed in your done so. And yeah, the about them out for that. Baby, I'll dream where we are now day in, day out. Concern about the project or the planning to build a house for God or the place they can put the ark of God. So, as a Christian, it is a burden for you to help the God's work or God's work. I will do that. I will do that. And later, we are not doing it and make excuses. Even if you want to do it, you need money before you can do the work. That's not fair. David, plan our plan is obey Onyankopon adwuma no. Wanka ne keke. Na mmom odwe ho abere ne abere nyinaa so wahyɛ Nyankopɔn bɔ no kwan bi a ɔbɛfa so a obedi bɔhyɛ ne so no. Obedi so na wayɛ. David commits himself to finding a dwelling place for the ark of the covenant, which represented God's presence among his people. You want to say, David, or you're there, or committing, they commit himself, or the no one share said, the worker say, obey baby more the onyankopon adaka nesi, and crop for baba, nenchen, a sorry for what ababon payano, obey the amano. You make to do. You make the decision to draw more work to progress
we need to make decisions to help the lost work. We need to make decisions to move forward, to fulfill the promise, fulfill the motive we have to draw more souls to God. I was say, no, yenya bold decision ya yenya no. I was say it me de ye bibi, et me bua onyame adwuma mo onyame adwuma koso. Motive a ɛde akyire adwene a ɛde akyire no ɛwɔ sɛ yɛtumi bɔ mmɔden sɛ saa adwene no yɛbɛtumi aboa nyame adwuma ma no akɔ so na ayɛ kra bɛhwɛ sɛ ɛyɛ kristofoɔ yi sɛ ɛyɛ gyidifoɔ yi ahia ma me no mmienu sɛ ɛwɔ sɛ yɛtumi agyina hɔ yɛdwen ho ɛyɛ yɛ ade so a ɛyɛ it's a burden to us to help. Most of the people is not burden to build the God's helping the God's work. We have a lot of people. They come to God to correct money. They come to God to get payment. Sometimes I just feel like, why you correct money from God? God's work, you don't need blessing, you don't need favor, you don't need grace. So when you do something to God, God will bless you. God will favor you. The grace we don't deserve because you done something to God, God will make a way for you. So if you're doing something to God and you correct money, you already get your reward. But if you do it from the whole heart, God will make a way for you and God will favor you. Today, let us do something to God from whole heart without correcting money, without do anything, but you do it and you expect God to reward you, not human being, not your pastor, not your leader to reward you, but God Himself will reward you. He will give you favor. He will open more doors you don't expect. That's you don't deserve. Something you are not expect is come to your life just like that because you done something to God. Semeno ye bibi ma onyankopon. Ni anya sɛ osɔfoɔ nti aka na opanyin nti aka wɔ onyame adwuma a wɔyɛ no ho a onyankopɔn bɛbɔ kwan to baabi kwan ni ama wɔ a wokura ɛbɛboro w'adwene no nti ase so saa na onyankopɔn ayɛ me ayɛ ho me a ayɛ na ɛyɛ wɔn wa na wɔde yɛ dɛn na woyɛ wei wotumi yɛ sɛ wotumi yɛ sɛ because I sacrifice myself to God to use my money to build the houses, mansions. That money I used to open churches, spread the gospel. That's why God blessed me. So I want you to follow my footsteps, like David, done something to God, and God bless him. God will bless you as well. May God bless you and give you good heart and good motive to do the work. And future, God will reward you what you have done. So to me, way ya onyankopɔn ɛbɛhyira w'adwem pa ne akoma pa a ɔde atu anamo ayɛ nyame adwuma no onyankopɔn bɛhyira no ayɛ ɔkɛse nyame nka ho no nte n'anim kyerɛ wɔ n'adom nti amen bɛgya ma pasa danko pene ne dɔm atoa so amen yɛda awurade ase wɔ anɔpɛ so yɛ papa a ɔde aka yɛ ho sɛ biribi biara a yɛyɛ wɔ yɛ asetena ne yɛn abrabɔ mu no yɛnko yɛni nkɔ ho na yɛnyɛ mfi yɛn akoma mu nti papa abere na yɛkɔ so ɛka sɛ nyame nhyira na abere na no ɔma ɔnimdi a wode ɛbɛka yɛn ho wɔ yɛ asetena ne yɛn abrabɔ mu ɔdɔfoɔ yɛkae mu sɛ dwumadi a waso gu so a wotie aha ɛyɛ True Christian Apostolic Church International yɛn dwumadie ɛyɛ ato ne din Grace Overflow a abere na no Mondays to Friday 11:30 yɛde saa dwumadie ɛbrɛ wo na saa dwumadie etwa gu ɛwɔ We Love Radio, Golden Beach Radio ɛne True Christian Apostolic Church International yɛn social media handles ne nyinaa so ɛno nti abere na to nsa frɛ sɛ ka yɛn ho na sɛnea ɛwɔ May busum no mu no ɛyɛ a month of divine grace, favor, kindness
and mercies. And Timoma, Yen Shenako. Yakusaka, Yahon, say, Yen founder, Yen Adina, Yen Papa, I would be any more church, Yen Nehuma, Awacho, Ababon, a wise approach towards unity, love, marching forward, Christian duty, and symbols and meaning, Huma, Elboa, and ye were sitting in a brabomu, a son, a French church, or the church, and in your can na, the bomb body na your share and Huma, the Benya and Tiasia ye, mapa, a babua, and were sitting in a brabomu. And so therefore, bombarding na pe sai hume echikwan na entumi emboa ye na yedu yebejai ama Africans for na what one direction aba Korea na India so the one direction aba na ya to ndumedie so amen. Gloire à Dieu, gloire que le Seigneur vous bénisse, que le Seigneur soit avec nous ce matin encore. Aujourd'hui, nous appelle grâce de nous avoir réveillés ce matin, afin que nous voyons le jour, le beau jour, le beau soleil de ces jours. Amen. L'Éternel, nous sommes en train de Christ apostolique Church internationale de Côte d'Ivoire. Le lieu où nous servons, nous avons Bounoua, Poboué, Koumassi, Cocody, Abobo, Benjerville, Danané. Si vous êtes au Libéria, au Bénin, au Togo, Burkina Faso, Maroc, Tunisie, Canada, Italie, France, vous pouvez nous joindre au numéro 00225 758 641 Que l'Éternel vous bénisse et qu'il vous garde. On demande à foi, il y a autre que des apôtres de Church internationale au Côte d'Ivoire. Bien, il y a son nom, Bonoa, Poboué, Koumassi, Cocody, Benjerville, Abobo, Danani. Mais sur la Libéria, Bénin, Togo, Burkina Faso, Morocco, Tunisie, Canada, Italie, France, votre moyen d'ingrédient de membre 00225 75 8641027. Yami unshre no ke ono sisi no menya kwachiro sonko. Amen. Amen. That will be the direction as well. ఆమేన్. దేవుని నామానికి మహిమ కలుగును గాక. మరి యొక్క సాయంకాల సమయంలో మీ మధ్యలో రావడానికి ప్రభు చూపించిన కృపకు అదేవాది దేవునికి కృతజ్ఞతాస్తుతులు చెల్లిస్తున్నాం. నిజమే ఇదే నేను వాక్యం నుంచి చూసుకుంటే నాలంతా కూడా మరి ఏ రీతిగా ప్రభు యొక్క కృప దయ పొందుకోగలము అనేది మనం చూసుకోవచ్చు. మరి నేను ట్రూ కృష్ణ ఇంటర్నేషనల్ ద్వారా నేను మీ పాస్టర్ జర్నల్ వైద్యంగా మా యొక్క కాంటాక్ట్ నంబర్ +91 9550326916 ఇక ఫౌండర్ రెవరెండ్ అపోస్టల్ హోసన్ గారు చక్కగా దేవునికి వాక్యం అందిస్తూ వస్తున్నారు. అదేవిధంగా ఈ యొక్క మినిస్ట్రీలో మీరు మరి యూట్యూబ్, వాట్సాప్, ఫేస్బుక్, ట్విట్టర్, రేడియో స్టేషన్ ద్వారా చూడొచ్చు. అదేవిధంగా ఈ మినిస్ట్రీ యూకే, యుఎస్ఏ, మరి ఇండియా, మరి యుగాండా, ఘనా, ఇటలీ, ఫ్రాన్స్, రిపబ్లిక్ తదితర దేశాల్లో దేవుని యొక్క వాక్యము అందిస్తూ వస్తున్నాం. ఆమేన్. ఆమేన్. Amen. Abre ene abre nano asafo no aye asafo an babata edoso a oba oman Ghana mu a obetumi enya asafo no bebi na one enya som eninti se yekọ agona man mu na yekọ agona nkuma asafo no ebi ewo ho a eho no akoye national Ghana ye head a yengi media ho ina no yedi ewo ho yefi ho so a ɛyɛ yɛkɔ ɛyɛ agona konyako ɛhɔ so asafo no bi ɛwɔ hɔ a yɛsom ɛwɔ hɔ afei so sɛ yɛkɔ ɛyɛ abam a ɛwɔ eastern region a asafo no ebi so ɛwɔ hɔ ɛnkyɛ abere na no ɔba ɔman Ghana mu na ɔpɛ sɛ ɔne yɛn som a yɛbue yɛ apon ato hɔ ama obi biara a wotie yɛn na ɔpɛ sɛ ɔne yɛn som a bɔ mmɔden na ma mpanyinfoɔ yɛ asonte na yɛntumi mboa na yɛn som daa ne daa. Yina yembom enyi Ewurade ayɛ. Amen.
Odofo send a war busum Brena Brina no yedi more upper divine grace, favor, kindness, and mercy. No, Psalm 132. Yamiadum send a Yahweh Psalm 131, Psalm 132, and the Bible shares Psalm 132, verses 3. Psalm 132, verses 3. I will not enter my house or go to my bed. Merenko into my mu. Merenfro me impa so mpai mu. I will not enter my house or go to bed. Explains, David makes a bold declaration of self-denial. He pledges not to enter his house or rest in his bed until he fulfills a promise to God. This verse is part of a larger context where David commits himself to finding a dwelling place for the Ark of the Covenant, which represents God's presence among his people. David's words show his intense dedication. He would not allow himself to comfort of rest or sleep until he could ensure that God had a proper dwelling place. It was a striking display of commitment. David was so consumed with honoring God that he put God's needs before his own comfort. This verse reflects the priority David placed on God in his life, demonstrating that he valued God's presence above his own physical rest. Otherwise, you can kind and I end so you see Psalm 132 verse 3. No, now ɛna ama yɛate aseɛ sɛ ɛyɛ ɔsomfo David ɛna ɔma yɛate aseɛ sɛ ɔno deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛkɔ fie anaasɛ ɔbɛforo ne mpa adwe n'ahome. Na saa nhoma yi ɛma yɛte aseɛ sɛ David esi akokoduro gyina a ɔka kyerɛ ne ho sɛ me deɛ nea ɛte dɛm bia no sɛnea mɛkɔ fie anaa mɛkɔ me mpa so akɔda deɛ ɛnyɛ ade a mɛyɛ enkosi sɛ bɔhyɛ a mahyɛ Awurade no ɛbɛbɛ mu. Ɛsiane sɛ bɔhyɛ no a mahyɛ no ɛmbɛɛ mu a ɛbɛyɛ den sɛ mɛda anaasɛ mɛdwuma ahome anaasɛ mɛkɔ fie mpo. Ɛsiane sɛ na David ɛde ne ho ahyɛ emu sɛ ɔbɛpɛ bea a yɛde Nyankopɔn apam adaka no ɛba bɛsi ɛsiane ne nkurɔfo a na wɔn ɛwɔ ne nkyɛn anaasɛ ɔne wɔn ɛnam nti. Na David ne nsɛm yi a ɔka yi ɛma yɛte aseɛ sɛ David anyɛ biribi biara a ne ho bɛdwe no anaasɛ n'akoma bɛtɔ ne ho anaasɛ ne ho bɛtɔ no, na mmom na ɔhwɛ sɛ Nyankopɔn deɛ bɛdi nkan ɛwɔ n'asetena ɛne n'abrabɔ mu. Ɛno nti na ɔde ne ho abɔ afɔre ato hɔ ama Nyankopɔn adwuma. Ɛno nti ɛna wɔsi gyinaeɛ wɔsi pi sɛ nea esi dɛm bia no ɛnyɛ adeɛ a mɛkɔ fie anaasɛ mɛfom makɔda wɔ mmerɛ a minwie Awurade adwuma a mɛyɛ. Wei kyerɛ ɛyɛ akoma pa ne ɔdɔ a David na ɔwɔ ma Nyankopɔn, na ɛkyerɛ sɛ na Nyankopɔn nso abere na no ɔka David ho ɛsiane sɛ David ɛde ne ho ato ne ho so, na sɛnea nkɔba kɔdwe n'ahome ana ɔbɛyɛ nea ɛbɛboa ɛyɛ David no wandwen ho saa, na mmom yɛbɛboa Nyankopɔn no ɛna ɔdwen ho. Amen. Les bien-aimés, nous bénissons le nom de l'Éternel ce matin. Nous allons lire Psaume 133 au 132, verset 3. Je n'entrerai pas dans la tente où j'habite. Je ne monterai pas sur le lit où je repose. Gloire à Dieu. Si l'Éternel, David dit, il n'entrerait pas dans sa tente là où il se repose et qu'il ne montera pas sur son lit où il se repose, où il y a le sommeil,
ce que David dit avant qu'il n'accepte de servir l'Éternel, ou qu'il fait une promesse à Dieu que je vais te servir, tant que ses travaux, ce qu'il doit faire pour l'Éternel n'est pas encore achevé, il ne rentrera pas dans sa maison. Il ne somnera pas. Parce que Dieu d'abord, il doit faire l'œuvre de Dieu avec tout ce qu'il a pour que tout lui soit réussi. Parce qu'il ne peut jamais aller se coucher alors que le travail de Dieu est là. Donc nous aussi, ce qu'il veut nous dire est que nous devons prendre soin de l'œuvre de Dieu. Nous devons faire l'œuvre de Dieu avec un cœur sincère, un cœur bien disposé. Nous devons le faire, mais nous ne devons pas faire pour nous d'abord, mais puis laisser pour Dieu. C'est ce que je comprends. Parce que nous devons aimer Dieu de tout notre cœur pour faire avancer le travail de Dieu. Mais si nous ne le faisons pas, comment nous pourrons avoir la bénédiction de Dieu? Nous pourrons avoir l'amour de Dieu. Il dit, le thème nous dit que la grâce et la faveur à notre portée, dit l'Éternel. Donc, si la faveur doit être pour nous et que la grâce doit être pour nous, il faut que nous mettons tout pour pouvoir faire avancer l'œuvre de Dieu. Ce matin, que Dieu nous bénisse. Amen. ఆమేన్. అదే రీతిగా ఈ దిన దేవుని వాక్యంలో చూసుకుంటే కీర్తన గ్రంథము 32వ అధ్యాయం 3వ వచనములో యాకోబు యొక్క బలిష్ఠునికి మొక్కుబడి చేశాను అని చెప్పి వాగ్దానము చేస్తున్నది వాక్యము తెలియపరుస్తుంది. మరి ఈ దినమంతా కూడా దావీదుకి ఏ రీతిగా ఒక పర్ణశాల మరి నివాస స్థలము మరి దేవుడికి కట్టాలనుకున్నాడు. ఈ దినాన కూడా నేను కూడా మరి ప్రభు కొరకు ఏం చేస్తున్నావు, ప్రభు కొరకు నేను ఏం చేయగలుగుతున్నావు, రక్షించబడ్డావు, దేవుని తెలుసుకున్నావు, మరి ప్రభు కొరకు నువ్వు నిలబడుతున్నావా, ప్రభు కొరకు నువ్వు పనిచేయగలుగుతున్నావా, ప్రభు కొరకు నీవు ఒక ఆత్మను రక్షించగలుగుతున్నావా? మరి ఎందు నిమిత్తం దావీదు మరి నివాస స్థలము మనం కట్టాలనుకున్నానంటే ఎంతో మంది అక్కడికి వచ్చి ఆ విధంగానైనా ఆరాధిస్తారు కదా, మరి ఎంతో మంది ఆ విధంగానే దేవుని తెలుసుకుంటారు కదా అని చెప్పి ఒక వాక్య భాగం మనకి తెలియపరుస్తూ ఉన్నది. ఆమేన్. ఆమేన్. You may Psalm 133 and all the theological implications about David's actions and reactions. And the Bible cross references 2 Samuel chapter 7 verses 1 to 2 with the biblical cross references, with the literary analysis, and with the theological implications. We entreat that we get a copy of these books to help us enlighten ourselves to get more in-depth about what we are talking about. To me and you, how does this quote or verse relate to us? Psalm 132 verse 3 is a reminder of the importance of putting God first in our lives. It is easy to become preoccupied with our own comfort
careers, and ambitions. But David's example challenging us to examine whether we are truly seeking God's kingdom first. Are we willing to prioritize God's will even when it requires sacrifice? This verse also encourages believers to take action in their commitment to God. It's one thing to have good intentions, but it's another to actively pursue God's purposes. Like David, we are called to be serious in seeking God's presence in our lives, our homes, and in our communities. Therefore, baby, yedi nkɔmbɔ a yedi ɛfa David ho na yɛhwɛ yɛn daa tibia ɛne yas tinemu a yehu sɛ wei yɛ nkaeɛ a ɛka yɛn sɛ mene mmienu yɛayɛ Kristo wei nea yɛbɛyɛ biara no ɛwɔ sɛ Nyankopɔn edi nkan wɔ yɛasetena mu ɛni kwan sɛ yɛde yɛn dwuma yɛde yɛn school kɔ yɛde yɛn aware yɛde yɛn bibi edi enim kane ɛsen Nyankopɔn edwuma anaasɛ Nyankopɔn inde ya yɛyɛ ama no esan sɛ yɛhwɛ David a sɛ ɔno ankasa benya ne ho na ho mbɛdwe ne deɛ ɔse dabi ɛnyɛ ade a ɔbɛyɛ ansa na ɔbɛdwe na home no na wehu sɛ Nyankopɔn deɛ no yɛdi nkan ayɛ ɛne nti ɔdɔfoɔ yɛmfa Nyankopɔn kane ɛwɔ yɛn adeɛ nyinaa mu yɛnhwehwɛ Awurade kane ɛwɔ yɛn nanteɛ mu yɛmma Awurade nsom yɛn bo na yɛmfa yɛn ho mbɔ afɔreɛ ɛma Awurade na ɛno ɛna yɛka ho asɛm ɛnde yi ɛsɛ yɛn kwan sɛ ɛwɔ sɛ yɛtu anamɔn wɔ sɛ yɛde yɛn ho ahyɛ Nyankopɔn emu anaasɛ yɛde yɛn ho ama no yɛbɛtum ɛnyɛ adwempa ma Awurade nanso ne ɛka ho no so ne sɛ yɛbɔbɔ yɛn ho mbɔden aka sɛ nea yɛbɛyɛ no yɛde yɛn ho bɛhyɛ mu ayɛ ɛsan sɛ David kaa sɛ ɔwɔ adwempa ma Nyankopɔn no wanka wɔ n'ano kɛkɛ anaasɛ wantwerɛ kɛkɛ ɔde ndwuma kaa ho ɛna ma ne kyerɛ sɛ David n'ani ɛwɔ nea ɔka no ho ɛne nti yɛn so nea yɛyɛ bia no yɛnhwɛ sɛ yɛde Nyankopɔn bɛdi yɛnim kane yɛsɛ yɛde yɛano ka ne kɛkɛ sɛ mɛsom Awurade mɛyɛ Awurade ayɛ mɛyɛ sɛ ya ma Awurade mɛtwe akra ma Awurade anaa mɛyɛ sɛ ya ma yɛmfa yɛano kɛkɛ ne ka na mmom yɛde yɛn ho bɔ afɔreɛ wɔ yɛn sika wɔ yɛn adagye bibibia no ɛwɔ sɛ Nyame edi nkan ɛtɔ de bi a na yɛhu sɛ ɛwɔ sɛ sika a ekura mi ɛwɔ sɛ mede kɔyɛ wei nanso ɛsiane Awurade adwuma nti na ɛwɔ sɛ yɛde yɛ Awurade adwuma ɛtɔ de bi na yɛne yɛn papa ɛkasa a yɛhu sɛ ɛtɔ de bi a sɛ sika a ɔde bɛka sɛ ɔde hwɛ ne ho anaasɛ ɔde yɛ nea ɔde bɛyɛ ama ne ho no na waka sɛ yɛ asafo adwuma sɛ yɛ Nyankopɔn adwuma nti media ne ntwɛn yɛnyɛ Awurade deɛ no ansa wei kyerɛ afɔrebɔ a wabɔ ama Awurade sɛ ɔnka wɔ n'ano kɛkɛ sɛ ɔsom Awurade na mmom ɔde ne ho ahyɛ mu ɛne nti sɛnea David ɛka kyerɛ yɛn ɛma yɛhu na yɛn papa so odi yɛnim a ɔno so ɔyɛ ɛsiane sɛ nea ɔwɔ anim no ɛna yɛsua no ɛne nti ɛwɔ sɛ yɛn so yɛde ka yɛn asetena ho ne yɛn abrabɔ ho sɛ nea yɛbɛyɛ bia no yɛde yɛn ho bɛbɔ afɔreɛ ama Awurade adwuma na sɛ yɛyɛ a ɛhɔ ɛna adom a yɛhwehwɛ boa a yɛhwehwɛ ayɛmi a yɛhwehwɛ fi Nyankopɔn hɔ no ɔde bɛma yɛn ɛwɔ yɛn asetena ɛne yɛn abrabɔ mu amen. Les bien-aimés, nous continuons toujours sur même concernant David. David a bien précisé. Il dit qu'il ne dormira pas tant que le travail de Dieu n'est pas achevé.
Donc, nous devons prendre tout notre temps. C'est-à-dire, même si nous devons faire que l'œuvre de Dieu est là, il faut que nous terminons l'œuvre de Dieu d'abord avant de nous occuper de ce que nous devons faire pour nous-mêmes. Il arrive de fois que nous tâtonnons en cherchant à nous raisonner pour chercher à faire d'abord ce qui nous appartient avant de faire pour Dieu. Non. C'est ce que David, il dit que même le sommeil ne viendra pas tant que il n'a pas fini le travail qui appartient à Dieu. Si nous avons accepté, nous avons promis à Dieu que nous allons faire ton œuvre. Donc, ce que nous devons faire, c'est d'obéir à tout ce qui appartient à Dieu. Œuvrer pour Dieu. Et c'est en cela que nous pourrons être bénis. Voilà pourquoi la bénédiction tarde à venir. Voilà pourquoi c'est la promesse de Dieu tarde. C'est parce que nous ne réagissons pas selon la voie. C'est ce que la parole de Dieu a dit, cherchez premièrement le royaume. Donc, dans notre marche, nous devons chercher Dieu d'abord. Dans tout ce que nous faisons, nous devons chercher Dieu d'abord. Et si l'œuvre de Dieu avance, nos activités aussi avanceront comme il se doit. Cherchons Dieu d'abord, bien-aimés. Le travail de Dieu d'abord. Et c'est en cela que nous pouvons réussir. Ce matin, je demande que nous mettons tout notre cœur sur l'œuvre de Dieu. Et c'est là que Dieu, l'amour, nous sentirons la présence de Dieu, l'amour de Dieu, la compassion de Dieu, la miséricorde de Dieu surgira sur nous. Et c'est ça que nous pourrons profiter pour voir combien de fois Dieu nous aime. Et si nous l'aimons, nous le faisons sans regret. Nous faisons l'œuvre de Dieu sans regret, les bien-aimés. Ce matin, que Dieu soit avec nous et que nous aide à marcher dans sa voie et prendre son œuvre comme nous-mêmes. Que Dieu nous bénisse. Amen. ఆమేన్. మరి అదే రీతిగా మనం చూసుకున్నట్లయితే నిజముగా ప్రభు మీద నువ్వు ఆధారపడగలుగుతున్నావా? మరి ఈ వాక్యము మనకి అదే తెలియపరుస్తున్నది. ఏ రీతిగా దావీదు ప్రభు మీద ఆధారపడ్డాడు, ఏ రీతిగా ప్రభు ఆయన మరి ప్రవక్తలు గాని, దైవజనులు గాని, సేవకులు గాని అందరూ కూడా ఆయన మీద ఆధారపడి ఆయన ఆశీర్వాదమును ఎలా పొందుకున్నారు, ఆయనకు ఒక నివాస స్థలం ఎలా కట్టుతున్నారు, ఆయనలో కూడా అందరిని ఎలా మరి మరి దేవుని సన్నిధానానికి తీసుకొస్తున్నారు అనేది మనం చూస్తూ ఉన్నాం. నిజమే, ఇదేనా అందరూ కూడా మనుషుల వైపు మొగ్గు చూపుతున్నారు కానీ, అయ్యో దేవుడున్నాడు, దేవుడు నాకు సహాయం చేస్తాడు, నేను సన్నిధానంలో గడపాలి, దేవుని వాక్యము నేను ప్రకటించాలి, వినాలి, ఇతరులకి తెలియపరచాలి అని ఈ ఆలోచన చాలా మందికి పోయింది. ఆనాడు దావీదు కూడా శ్రమ వచ్చినప్పుడు, శోధన కలిగినప్పుడు ప్రభు సన్నిధానానికి వచ్చి మరి గోజాడి ప్రార్థన చేస్తున్నాడు. ఆ ప్రార్థన ద్వారా సమస్తాన్ని జయించున్నాడు. ఇది నాన్న నీవెందుకు ప్రార్థించలేకపోతున్నావు, నీవెందుకు దేవుడి సన్నిధానంలో గడపలేకపోతున్నావు అనేది ఒకసారి జ్ఞాపకం చేసుకోమని చెప్పి ప్రభు పేట మీకు తెలియపరుస్తున్నాను. ఎందుకంటే ప్రార్థన ద్వారా నీవు సమస్తం సాధించగలవు. ప్రార్థన ద్వారా విజయం మనకి దొరుకుతుంది. మరి రోజుకి 24 గంటలు నువ్వు ఎంతసేపు ప్రార్థించగలుగుతున్నావు, ఎంతసేపు దేవుడి సన్నిధానంలో గడపగలుగుతున్నావు అనేది నేను ఒకసారి పరిశీలన చేసుకో. ఆమేన్. Amen. As we continue, demonstrates God's appreciation for the heart of his followers. David's commitment to God was driven by love and reverence, and God's responding to David's devotion by establishing an eternal covenant with him. 2 Samuel chapter 7, verses 12 to 16.
It shows that God sees and honors the effort we make to put him first. Even though David was not the one to build the temple, God was pleased with his heart desires. God's love is also reflected in how we acknowledge and reward the sincere dedication of his people. When he seeks to honor God out of love, he responds with grace and blessings. This assures us that our effort and honor God are not in vain. David's zeal on establishing a dwelling place for God ultimately finds its fulfillment in Jesus Christ. In the New Testament, Jesus becomes the true temple, the dwelling place of God among men. John chapter 1, verses 14. Jesus exemplified self-denial and sacrifice, not for the sake of physical temple, but to bring humanity into a relationship with God. Jesus' life reflects the same heart of dedication seen in David, but on a far greater scale. Christ's self-denial led him to the cross, where he made the ultimate sacrifice for our sins. Philippians chapter 2, verses 5 to 8. By following Jesus, we are too called to live lives of self-sacrifice and devotion, making him the center of our existence. So, beloved, whatever we involve ourselves in, we put God first, as David did, put God first, as Jesus did, put God first. That is what we have to embrace ourselves with. Therefore, sɛ yɛhwɛ yɛn akenkan nsɛm a yɛkan yi ne yɛhwɛ David abrabɔ a, ɛkyerɛ yɛn sɛ Nyankopɔn ani sɔ obi a ɔde n'akoma bɛto hɔ pefee sɛ ɔde som Nyankopɔn. Mpo wɔn bere a na David ɛnyɛ obi a na obesi asɔrefie ama Awurade no, na Awurade akoma ɛwɔ David ho. Esiane sɛ na David wɔ akoma pa, esiane sɛ David wɔ akoma pa akyi nyinaa no, ndwuma ɛne nea ɛka ho nyinaa no, na ɔde ne ho bɔ afɔre esi hɔ ma Awurade adwuma. Ɛno nti na Awurade ani ɛwɔ ne ho. Ɛno nti me ne wo, nea yɛyɛ bia no, ɛwɔ sɛ yɛhu sɛ yɛde yɛn ho bɔ afɔre ama Awurade, na Awurade bɛhyɛ yɛn animuonyam. Awurade ɛbɛhyɛ yɛn animuonyam. Onyankopɔn dɔ a ɛwɔ yɛn so no ɛyɛ ade a ɔde hyira yɛn, na ɔde ɛhyɛ yɛn animuonyam. Ɛno na n'adom ɛne ne humbɔbɔ ɛne n'ayamye ɛne ne mboayɛ no ɛbɛba yɛn so. Esiane sɛ yɛde yɛn ho ato hɔ abɔ afɔre ama no. Na sɛ yɛhwɛ Kristo so a, ɔno nso de ne ho bɛtoo hɔ ɛpaoo n'akyi na ɔtie nea Awurade ɛpɛ sɛ ɔnyɛ ma wiase. Ɔde ne ho bɔ afɔre ɛma yɛn. Ɛno nti ɔdɔfoɔ, sɛ Kristo de ne ho abɔ afɔre ama yɛn, esiane Nyankopɔn pɛ, sɛ David asom ɛde ne ho abɔ afɔre ama Awurade a, edumi ne wosu yi so deɛ, na yɛbɛyɛ ama asafo no, na yɛbɛyɛ ama nnipa wɔ baabi bere a yɛbɛyɛ no, yɛmfa yɛn akoma mu nyɛ. Na sɛ nana yɛn papa yɛka no, edu baabi a na akɔyɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛ force to ebinom ansa na ɛwɔ sɛ wɔyɛ ma Awurade no, wɔn ayɛ ama Awurade. Mpo edu baabi a na ɛwɔ sɛ akɔyɛ sɛ wentua meka a edwuma wei menyɛ, wanyɛ wei ama ma a menyɛ wei. Ɛno nti dwumadi ahorow beebi a yɛdi wɔ asɔre mu yi, sɛ woyɛ sɔfo, sɛ woyɛ instrumentalist, sɛ wobɔ nsenku, sɛ wotɔn dwom, Nyankopɔn na ama w'akyɛdeɛ. Fa som no, na wode som Nyankopɔn, Nyankopɔn bɛfa ɛno so de ahyira wo. Na mmom, yɛgyina dim tena te sɛ ɛyɛ m'adom, me na makɔ mehia de ɛna menya. Ɛno nti nea mepɛ na mede bɛyɛ. Sɛ mamfa wei anto hɔ a, memba. Mamfa wei anyɛ sei a, memba. Ɔdɔfoɔ, mberɛ du sɛ yɛde yɛn ho bɔ afɔre ɛma Awurade. Ɛyɛ na obi ka kyerɛ me sɛ wɔn ɛto nsa frɛ ɔdwomtoni bi a ne ɔka ne
say me be dwuma di mewie asan so de me akɔ mewie a meduane beebi a mɛda no mepɛ 5-star hotel a metumi adwedwe me ho yie ɛnti edu mmere bi a yɛde conditions anaasɛ nneɛma bi ɛɛfa Awurade adwuma ho nanso ɔdɔfoɔ si yɛyi yɛ akoma mu pefee a si yɛhwɛ David a ahoyɛ a na ɔwɔ a yɛbɛtumi aka sɛ ne mpa ne ne fie ebia ndwom aduane anaa biribi bɛkɔ so a ɛnka ɛbɛtwe no ɛma n'ani agye ana obɛnya ahoɔden nanso ɔpaw ne nyinaa ɛno nti David ɔdefoɔ yi kora mpo agya ne nneɛma a ɛwɔ hɔ nyinaa ɔkofo panin agya ne ho nyinaa na sɛ ɔse me deɛ ɛnyɛ ade a meekɔ fie anaa mekɔforo me mpa anaa mekɔda a ɛkyerɛ ahofama ne afɔrebɔ a David ɛde bɔɔ ɛmaa Nyankopɔn nti ɔdɔfoɔ yɛn nso yɛntutu David anammɔn na ɛbɛboa yɛn ɛwɔ yɛasetena ne n'abrabɔ mu Nyame nka yɛn ho na yɛmpaw yɛn ho na mmom yɛmfa Awurade ndi kan ɛwɔ yɛasetena ne n'abrabɔ mu amen. Eh bien, amis, nous sommes toujours le comportement nous devons nous sacrifier. Nous devons dégager une bonne odeur en nous sacrifiant pour l'Éternel, en nous donnant entièrement pour l'Éternel. Si David dit que je ne monterai pas dans ma maison, je ne monterai pas pour me coucher sur mon lit, si l'œuvre de Dieu n'est pas achevée, cela démontre l'amour qu'il a pour l'Éternel, le respect, l'obéissance qu'il accorde à Dieu. Donc nous aussi, nous devons avoir ce comportement dans notre vie. Comme il le disait, il y a plusieurs chantres. Si moi je ne veux pas, c'est un don que Dieu m'a donné, c'est pour moi-même. Je dois le faire si je le veux. Si même un chanteur est invité, si je peux venir et que l'argent que je demande n'est pas complet, je ne vais pas l'accepter, je ne vais pas venir. Dans quel hôtel vous me logez? Lorsque j'aurai fini, il lui-même, il veut, c'est-à-dire, il impose. Alors que nous devons nous offrir comme un sacrifice d'une bonne odeur. Nous devons nous donner entièrement, c'est ce que David voulait nous dire. Je ne prophétise pas tant qu'on ne me fait pas ça. Je n'irai pas, bien-aimé. C'est Dieu qui t'a donné. C'est Dieu qui t'a béni. C'est une grâce de Dieu. Donc nous devons écouter Dieu et faire ce que Dieu nous demande. Et c'est cela que nous pourrons recevoir encore la bénédiction et la grâce, la faveur de l'Éternel sur notre vie. Bien-aimés, changeons nos comportements. Lorsque nous invitons quelqu'un, il nous impose une certaine somme. Là où il va dormir, voilà ce que dit David. Il dit, je n'irai pas dans ma tente
tant que je n'aurai pas de sommeil, je ne monterai pas sur mon lit. Donc l'œuvre de Dieu n'est pas encore achevée. C'est un comportement que nous devons y avoir. Le Christ a achevé le travail. Et c'est cela qu'ils lui ont donné un nom qui est au-dessus de tout nom. Nous devons avoir ce comportement, bien-aimé. Et c'est là que nous pourrons réussir. Nous devons chercher l'approbation de Dieu, l'amour de Dieu, le comportement qui vient de Dieu dans notre vie. Nous devons aimer Dieu de tout notre cœur, de toute notre pensée, de tout notre amour. Bien-aimé. Et si nous voulons réussir, il faut que nous nous attachions entièrement à Dieu. Et c'est là que nous pourrons recevoir la bénédiction qui vient d'en haut. Nous devons obéir entièrement à toute parole qui vient de Dieu. Et c'est pour cela que David nous parle. Nous devons avoir ce comportement. Et l'amour de Christ manifesté dans notre vie nous permettra d'être intègres et vivants pour l'honneur de l'Éternel. Que Dieu nous bénisse et que nous garde. Amen. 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 Pastor Jeremiah will continue as he add his contribution to it also. ఆమేన్. దేవుని నామానికి మహిమ కలుగును గాక. మరి నిజమే, యోహాను సువార్త 1వ అధ్యాయం 14వ వచనం ప్రకారంగా ఆ వాక్యము శరీరధారి అయి కృపా సత్య సంపూర్ణముడగు మన మధ్య నివసించెను. తండ్రి వలన కలిగిన అద్వితీయ కుమారుని మహిమ వల్ల మనము ఆయన మహిమను కనుగొంటిమి. అయితే ఎందుకు ప్రభు అయిన దేవుడు యేసుక్రీస్తు లోకానికి మరి శరీరధారిగా రావాల్సి వచ్చిందంటే, మరి నీ కొరకు నా కొరకు అదే విధంగా తండ్రి చిత్తాన్ని నెరవేర్చడానికి ఈ భూలోకానికి వచ్చినాడు. నీ నా పాపం నిమిత్తమై, అపరాధముల నిమిత్తమై, దోషముల నిమిత్తమై. చూడండి, అనుదినము ఏదో ఒక విషయంలో మనము పాపము చేస్తూనే, తప్పు చేస్తూనే ఉన్నాం. చూడండి, దావీదు కూడా ఆయన ప్రార్థిస్తూ, స్తుతిస్తూ, ఆరాధన చేస్తూ మరి దేవుడికి ఉండాలి, గుడారం ప్రభు సమానం ఉండాలి, గుడారం ఆయన వచ్చాడు. ఆ వాక్యము నెరవేర్చబడాలి అంటే మరి నీవు నేను కూడా ప్రభు చెప్పింది చేసేవారుగా ఉండాలి. మనము కొన్ని విషయాల్లో తగ్గించుకొని మా పాపము జోలికి, అతిక్రమ జోలికి వెళ్లకుండా ప్రభు సంఘానికి వెళ్ళి, సహవాసానికి వెళ్ళి స్తుతించి ఆయన నామాన్ని మహిమపరిచి కనపరిచే వారిగా ఉండాలి. ఎందరైతే వింటున్నారో మీరు కూడా మీ ఉద్యోగంలోనో, వ్యాపారంలోనో, పనుల్లో ఏదో ఒక విషయంలో అనుదినము మరి కొన్ని సందర్భాల్లో తప్పులు చేస్తూనే ఉంటారు. తప్పంటే నువ్వేదో పెద్ద మరి ఏదో చేయాలని కాదు, కానీ చిన్న చిన్న విషయాలు అబద్ధాలు ఆడటము, మరి ఒకరి మీద అసూయో, పగో, కుళ్ళు, కుట్ర, క్రోధము, అపరాధం ఇట్లాంటి వాటి మన మనసులో నుండి వస్తాయి. కాబట్టి హృదయాన్ని శుద్ధి చేసుకొని ప్రభు కొరకు జీవించే వారికి ఉండాలని చెప్పి ప్రభు పేట మీ అందరికి తెలియపరుచున్నాను. దేవుడు మిమ్మల్ని, మీ కుటుంబాలను ఆశీర్వదించి నడిపించి బలపరచును గాక. ఆమేన్. Amen. Abi kusfo abeto aso amaye. Amen. Abi kusfo yanka abeto aso amaye. Je te sacrifierai à jamais mon cœur. Tu es le Dieu Tout-Puissant. Je te servirai. Je te servirai. Je te sacrifierai à jamais mon cœur.
Tu es le Dieu tout-puissant. Je te servirai l'Éternel. Me donne, nama, tumuye, mede makoma, nina, bedo, nama, Amen. Bien-aimés, nous nous livrons entièrement à l'Éternel comme David l'a fait. Nous devons chercher Dieu au moment de tout notre cœur. Je ferai l'œuvre de Dieu de tout mon cœur, bien-aimé. C'est ce que nous devons dire. Nous devons chercher. Si nous ne cherchons pas Dieu de tout notre cœur, comme David l'a fait, comment pourrons-nous réussir? Comment les miracles pourront s'accomplir? Comment les miracles pourront être donnés? Si nous donnons notre cœur à Dieu, ce matin, voilà le thème de l'enseignement. La grâce et la faveur de l'Éternel sera sur nous, si nous nous donnons. Nous disons merci à notre Père Fossen. Nous disons merci à notre pasteur Martin. Nous demandons que l'Éternel les bénisse. Parce que Dieu aime ceux qui se confient entièrement en lui et qui se livrent, qui se donnent en offrande, en sacrifice pour lui l'Éternel. Nous ne devons jamais nous retirer de la parole de Dieu, mais nous devons chercher Dieu de tout notre cœur. Nous devons l'obéir intégralement et sincèrement. Bien-aimés, le temps est arrivé. Le temps est arrivé où nous devons nous dépouiller entièrement pour l'Éternel. David, il dit, je n'entrerai pas dans ma tente où j'habite. Je ne monterai pas sur mon lit dans ma maison tant que je n'ai pas fini de faire l'œuvre. Bien-aimé, il est jour où nous devons nous dépouiller pour l'Éternel. Nous devons sacrifier. Se sacrifier, c'est donner de tout. Bien-aimé, comme il a dit, ça fait deux fois nous imposons parce que nous avons les dons. Et ces dons, nous devons les essayer. Parce que on dit, mais c'est moi-même que Dieu a donné. Donc je dois faire des dons ce que je veux. Non. Il t'a donné pour que tu le sers avec. Que Dieu vous bénisse. Et que Dieu nous aide. Nous devons aimer Dieu de tout notre cœur. Nous devons le servir de tout notre cœur. Parce que, et c'est ça qui fait que nous n'avançons pas. On demande à faire Yamin Shre, non, qui est on sait pas forcément. On s'en fout maintenant Yamin Shre. On sait, Yamin, il tout le lien, vous avez du mal, de me David Orkan. On nous connaît d'eux. On nous connaît avec Yamin du mal. De sauf matin demande, c'est, autrefois, on ne voit pas nous c'est un frère. Le frère, il va t'en au moto. Nduma ala dem ne meji dem na wakan so na no be meji no da dum no no na wala be yi wa de no de ko de bien de ko wuskana am fa biskin yara amama memma no ma do fo aduma wa la me no
Et si le cobon peut un bon jour, le cobon peut à la même paye, non. Bien, et one, dame ne meji, un paye, le cobon. In qu'est-ce qu'a dit Bamana? Au bout, mais, on a un paye, non. Oh yeah, 10 000. Au bout, mais, on a un paye à ma bonne. Au quoi de nous, ne meji. Au bout, moha, rebin, un sana, au toit la main. In fait, maintenant, on a ma bonne paye, non. Another for Unyame Frey and day, and for Messi Conquana. It's a minason. On your mother for. Young popo me a radi. You sure a radi. And young dono. You feel we are a buffer mano. The nimu. In a doom so overcame a doom now rather than obey a tumor. One crumb. Eh, no, mamma. A fear call the ma. Ah, bien, you can't your corner, your corner. Osande Onyankopon na dwee na ɔde to ɔmo yɛn no enye yedidi a wɔnsi konko nti ɔmo yɛ sakra yɛ adwen yɛ sakra yɛ adwen na yɛn hwehwɛ Onyankopon na dɔyɛ David ɔdɔ Awurade nkasa nti nyɛ so yɛm dɔ Awurade ne yɛmfa yɛn ho yɛara mbɔ afɔre ma Awurade na ma enyimiem biara a yɛma adom biara a ɔwɔ no ayɛ kɛse ama yɛn yɛtum yɛtɔ anammɔn a ɔfata ɔde yɛhwɛ ɔsoro ahenni na nkyɛn ne ka na ɛbɛyɛ dɛ ne yɛ nantew mu Onyankopɔn anyimnyam ada adi Onyankopɔn kɛseyɛ ada adi Onyame adom no ada adi sɛ yɛhwehwɛ sika ana ansa na yɛto ho anammɔn a ɔbɛyɛ dɛ anɔpa yi Nyame ɔnhyerɛn yɛpɔfɔsen ɔsɔfo Martin Nyame nhyira na yɛnyɛ abotan na ɔdɔ yɛfɛ Amen. Amen. Near da Yahuina say, Eda Yam Papa Apostle, Cousin Bipon and Ketia, I say, Eda Elder, I say, Eda a Pastor Jeremiah, so I say, Yamiadom, ha, any idea, and Jimmy Dino, a babesi, and there na Achna, yeah, Adom na Christu and by a twaso, and Nunti, Edin Kaibo, a twaso, Amaya home. Sɛnea yɛn papa Brina na ɔkyerɛkyerɛ Awurade asɛm ma yɛte aseɛ no na otumi ma yɛn abakɔsɛm a ɛwɔ ho ɔsan so tumi ma yɛn nea yɛde bɛtoto yɛn abrabɔ ho ɛyɛ scriptures anaasɛ quotations a ɛbɛboa yɛn ɔde ne nyinaa ka ho no ɛno nti ɛna wakora ne nyinaa ɛde ahyɛ nhoma mu sɛnea ɛbɛtumi aboa me ne mmienu na nea yɛreka yɛate ase ebi mpo a na wɔnnim sɛ ɛndɛ asɛm a yɛkan sɛ na ɛwɔ sɛ ɛte saa ɛno nti ɛna yɛma wakwanya sɛ wobɔ mmɔden ɛnya nhoma ahoyi a yɛabobɔ so yɛ bi a wise approach toward parenthood as God's divine assignment marching forward unity love symbols and meaning marching forward ɛno nso ɛwɔ hɔ mu a wobɛtumi ɛnya nteaseɛ na anigyesɛm ne sɛ yɛhwɛ adom ɛne ɛyɛ busumi a ɛwɔ mu yi a ɛno nso ɛhoma ɛka ho a ɛba bɛka ho a ɛbɛboa yɛn ɛwɔ yɛn asetena ɛne yɛn abrabɔ mu ɛno nti nea ɛdi kan no bɔ mmɔden na pɛ akyiri kwan na ne nyinaa ɛbɛka ho a yɛtumi w'abrabɔ ada sonko ɛwɔ amansan ɛnsɛ mu amen. Les bien-aimés, nous devons écouter nos annonces du lundi au vendredi à 11h30 jusqu'à 12h30. Nous écoutons la parole et les enseignements.
Il y a des livres qui sont écrits pour nous appuyer, pour nous aider dans des versets. Comment faire des économies? Comment aimer Dieu? Et si nous aimons, pourquoi ne pas aimer de la même manière? Le thème que nous sommes en train de traiter, il y a un livre qui est écrit, qui peut nous aider et que nous devons les chercher. Union. Lorsque nous sommes unis dans le Seigneur, nous avons la force, nous avons la puissance pour pouvoir faire avancer l'œuvre de Dieu ici-bas. Allez tout droit. C'est un livre que nous devons chercher aussi. Cela peut nous aider. Bien aimés, nous ne devons pas chercher loin. Mais ces livres-là doivent nous aider à avancer dans l'adoration, à avancer comment nous devons faire pour aimer Dieu. C'est en lisant que nous pouvons comprendre que Dieu n'est pas loin de nous. Ce matin, que Dieu nous aide. Nous devons chercher Dieu en cherchant à obtenir tous ces livres. Que Dieu nous bénisse. Amen. Amen. Pastor Jeremiah announcement. ఆమేన్. ట్రూ క్రిస్టియన్ అపోస్టలిక్ చర్చ్ ఇంటర్నేషనల్ ద్వారా జరిగిస్తున్న ప్రతి కార్యక్రమాల్లో మీరు కూడా పాల్పొందవలసిందిగా ప్రభు పేట మనం చేస్తున్నాం. మరి అపోస్తలుడు ఫోర్సన్ గారు కొన్ని పుస్తకాలు కూడా రచించి ఉన్నారు. మీరు అవి కూడా మరి కొనుక్కొని ఈ విధంగా ఆయన మినిస్ట్రీకి మరి సపోర్ట్ గా నిలబడతారని ఎంతగానో సంతోషిస్తున్నాం. మరి అదే విధంగా మీకు ఏమైనా ప్రార్థనా అవసరాలు ఉన్నా లేదా మీరు కూడా ఈ యొక్క మినిస్ట్రీలో పాలుభాగస్తురాలనుకుంటే మా యొక్క మినిస్ట్రీ పేరుని మరి వెబ్సైట్ లో చూడొచ్చు. అదే విధంగా మరి ట్రూ క్రిస్టియన్ అపోస్టలిక్ చర్చ్ ఇంటర్నేషనల్ మినిస్ట్రీస్ అనే ఫేస్బుక్ ద్వారా మీరు గమనించవచ్చు, మమ్మల్ని కాంటాక్ట్ అవ్వచ్చు. దేవుడు మిమ్మల్ని మీ కుటుంబాలను ఆశీర్వదించి దీవించి నడిపించును గాక. ఆమేన్. Amen. Nti ọdọfo ẹndẹ ayẹyẹadọm yẹde ndwumadie no ebesi ha na yabọ mpae na ẹkyinẹ nyame yɛ adom a yɛde dwumadie no atoa so. Our Heavenly Father who has been with us, who has guided us, as you have let your mercies, your grace, your favor and kindness has been with us always. We pray that as we commit ourselves to do the work to do your work and to do your will, God help us, encourage us. Let our faith not be shaken, but rather commit ourselves and sacrifice ourselves and put you first in everything we found ourselves doing for you. Continue encouraging and continue showering your blessings, your grace, your favor, and your kindness upon us, so that we will remain and continue to love you and work you genuinely without any means or without any conditions attached to it. Be with us always and see us through, and honor and adoration will be given unto you always. Our God who has been with us always guide us and see us through. For us to meet tomorrow, if God permits, 11:30. May God be with us all. Bye bye. L'Éternel vous bénisse, que l'Éternel soit avec nous et que l'Éternel continue de veiller sur notre vie. Au revoir. Daniel,
Messiah chidi wanimu Aurani nashanimu Amemeba Yesu betumi Messiah sambiarani Ejunya metumika Amani biarani ho Babanya metumiyo Yachiri wanimu Aurani narasenimu Namedu amerebuba Yesu betumia Messiah sambiarani ho Ejunya metumika